Na me ne wo mmienu, deɛ he na ɛwɔ bɔdam? Nti ɔkaa saa kyerɛɛ me no a, ɔyeyɛɛ, ɔka kyerɛɛ me sɛ wafa abaa. Ansa na ɔbɛkɔ fidie no so, wɔfa abaa kɔe. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ menye abaa mfa nhwe no so, maka, waka asɛm akyerɛ me na ɛyɛ me yadeɛ a, menye abaa mfa nhwe no. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ me deɛ menhwe wo, na deɛ ɔbɛhwe wo mmae. Deɛ ɔbɛhwe wo no ba a, ɔbɛbɛgye na ɔde ahwe wo. Ɛna ɔne me kaeɛ, nti mesɔreɛ no, na mekɔ no na meka kyerɛɛ no sɛ, Kuro paa deɛ, bɛrima paa deɛ, wonnya bɛrima papa nware da. Ɛna wonnya bɛrima papa nware da, na nka mpɛ sɛ ɔtumi awo ba de ato ne nan so. Nti me deɛ, wayeyɛ me saa mekɔ baabi. Ɛna deɛ mekɔ baabi. Nti mefiri hɔ no, menkaa no hwee bio, ɛna me nso mennim no bio. Ɛna me nso, meka kyerɛ meka kyerɛ no sɛ menedi ne fie. Ɛnyɛ ne sika na mede tee paati no. Ɛnyɛ sika na mede tee paati no mfiri ne fie. Ɛna me so koraa mebɔɔ bosea da obi wiase a mbaeɛ. Nti sɛ woahwɛ m'anim ara na bɛka kyerɛ me sɛ woayɛ woate paati na wonim nwoma nti woate paati a, nti mabɔ dam a, ɔyɛ meda no ase. Nti ase da na medaa no na mede mesɔre baeɛ. But, Nti mene ne biribiara. But Excellency Akua Donkor, asɛm a woka yɛn yi deɛ, sɛ ɛne duabɔ ɛsɛ o, sɛ ɔnnya kunu, Ɛɛ, ɔba a yɛfrɛ no ɔba ɔnya bi nwo ne ade ade. Sɛ ɛno ara ne aduabɔ yi o. Ɛwom sɛ wɔamfa ɛɛ kosua. Ɛno kyerɛ sɛ wɔmmu adeɛ. Ɛbi a ɔno na ɛkyerɛ sɛ wɔmmu adeɛ. Sɛ wobu adeɛ paa mefiri Kumase. Matɔ fufu agu me kaa mu. Me kaa no nam nyinaa kaa no nso yɛde tae na nam nti tae no koraa nso ɛno nso brɛ ɛna kaa no brɛ. Me ankasa nso me brɛ. Metua me driver ka. Mesan nso atɔ fufu agu na mefiri Kumase. Na me menni wo hɔ na menyɛ wo biribiara da. Me ne wo mpo, menyɛ wo bɔne da. Na wo se, mabɔ dam na mate paate. Ɛfiri sɛ mankɔ sukuu nti. Ɛfiri sɛ mankɔ sukuu nti. Adeɛ asɛm nie. Nti me ba wo a woka sɛ sɛ ɔma me ne me paa na sɛ nipa di m'akyi a yi di ɛyɛ me di akyi sɛ ya. Wɔ abere a menyɛ ne hwee da. Meka kyerɛ sɛ sɛ mayɛ ɔbɔne ɛna woyɛ me bi ade a nka no nko. Nka ne deɛ wote wo baabi. Na sɛ menyɛ wo hwee na menni wo wɔ na watumi atutu me ase firi kwan se aduru ha. Wɔayɛ me saa mmienu, na baako deɛ manhunu sɛ ɛyɛ ɔno a. Baako deɛ adi kan no, ɔfrɛɛ me sɛ, yɛbrɛ me strategy, yɛbrɛ me strategy wɔ me phone so. Na me mmara no yɛyɛ yɛyɛ yɛbɔ obi aba so. Ɛna mekaa sɛ mentumi mma. Mekaeɛ no wɔpɛ asɛm wɔn asɛm mmara. Sɛ wɔpɛ me adi ne asɛm asa ayeyɛ me. Na me deɛ menim nti mede mefiri plɛ no kɔ fiara. Ɛna mebɛdu nkra ha. Ɛna yɛkɔ yɛkɔ ha hotel ma medaeɛ. Adeɛ kye yɛ na meme da ne yɛkɔyɛ saa yɛkɔ yɛkɔbɔɔ saa bra no. Yɛkɔyɛɛ saa no ɛna wɔn se mento dwom no a sɛ woyɛ ayɛ ne a fa boa wo mma mfa nyɛ nkurɔfoɔ mma. Ɛna yɛse mento saa dwom no na so me kura me ne wo dwom no to o. Wɔse wɔ me deɛ mɛkeka bi na yɛde afidie no bɛgyegye me na atumi ayɛ kama mese ho. Ɛna me deɛ mekaeɛ. Na metoo saa dwom no kakra no a mode afidie gyegye sɛdeɛ mokan ma amanfoɔ tieɛ. Ɛna adeɛ kye kwasi ara me foro plane saa bɛɛ Kumasi. Adwuma na da no sɛ Awurade nkwa bɛka ne Yosua so sɛ wɔyɛ bayifoɔ o. Sɛ wɔyɛ bayifoɔ na wɔyɛ bayifoɔ na wɔde ɛɛ wɔde bɛsɛ ɔman no. Nti woyɛ bayifoɔ na de bɛte paati a bɛsɛ ɔman no. Na sɛ ee yɛkeka yɛ na sɛ Awurade. Ɛnte saa o. Menyɛ bɛyɛ na mede bɛsɛe ɔman no. Ɛnti no wokaa sɛ mento dwom no, na wokaa sɛ menni wo to, na mo a mose mento na mode afidie bɛgye me. Na da bɛn na mɛka kyerɛ mo sɛ meyɛ bayifoɔ na mede ate paati a mede bɛsɛe ɔman no? Na mmom, mmom meka kyerɛ ɔman no nyinaa sɛ, wɔse meyɛ bayifoɔ a, meka kyerɛ sɛ wɔabɔ me mmrane. Wobɔ me din abɔ me mmrane, nti wobɔ me din abɔ me mmrane no, sɛ sɛ wɔabɔ me mmrane akyerɛ sɛ meyɛ aduanani ankasa. Meyɛ aduanani a mede gya baeɛ. Me na mede gya baeɛ. Ɛna mesan de nsuo ma aponkyerɛne na mede kraman kraman na de gya baeɛ. Ɛna mede aponkyerɛne nso de nsuo baeɛ. Sɛ woyɛ me bɔne deɛ a, ɛne ɛhwɛ sɛ wonnom nsuo da. Woyɛ me bɔne a, ɛhwɛ sɛ wodidi aduane a ɛde gya ano ada. Nti sɛ wode wodidi wodi aduane a ɛde gya ano ade a, Bɔne a wode ba ɛyɛ me na ɛbɛba wo ara wo so. Ɛfiri sɛ meyɛ aduanani, bɛyɛ no a wokaeɛ no, meyɛ aduanani a mede gya aba deɛ, bɛyɛ no mekuta. Na Excellency. Excellency. Excellency, mepacho, wei deɛ ma menwerɛ mu kakra. Ɔn sɛ nsɛm a woka fa delay ho ɛyɛ 9 years ago, but ɛnɛ mmerɛ mu still delay. Sɛbe onyɛ nya kunu, sɛbe so yɛnya nteɛ sɛ ɔwɔ bɛ bi. Wongye di sɛ nsɛm a woka faa ne ho na ɛyɛ adwuma anaa? Na as Obi aba ne wiase no, obi aba ne wiase, obi atu na ɔbɛyɛ yɛ, ɔno ne deɛ sɛ ɔbɛka sɛ tia panyin. Ɔbɛka sɛ obi a ɔbɛtumi awowɔ. Wɔbɛkasa atia panin akyerɛ sɛ n'ani nsɔ adeɛ. Ɛnti nea ɛnsɔ adeɛ no, wobɛnya ho mfasoɔ. Na mfasoɔ no wonya a, na woahunu ade korɔ a woyɛeɛ a ɛnam so nti ma saa asɛm no ato wɔ. Na sɛ wotumi ka tumi gyina obi maame anim na menyɛ wo bɔne biara o oh, o oh, o oh, o. Na na ma ma sɛ sɛ Ghanafoɔ nyinaa yɛba ɛɛ yɛba together ne yɛbɛpa atwɔw ɛma yɛn nua baa delay yi a, wontie ɛ won reverse no anaa? Wonnane ɛyɛ nsɛm a woka faa ne ho yi. Mepakyɛ wo ma mema quotation baako. Ansa na waba wate ase. Mepakyɛ yi o. Wokae mebusɛm. Etire nsia. Mebusɛm tire nsia nkyekyɛmu nsia. Wɔse kɔ ɔkwadwofoɔ kɔtɛtia nkyɛn. Sɛ na kwan no sua nyansa. Wate aseɛ. Wɔn sɛ tɛtia kitikiti nsuo bi a bɛtɔ bi a bɛtwe no akɔ. Nanso ɔtwi kɔtu amena de tadua bi gu mu kata so ansa na susu atue. Ne nyinaa yɛ Nyankopɔn asɛm. Ɛnti no, onya woka yɛ saa mmebusɛm hɔ a, wobɛka yɛ akɔduru akyiri. Wɔse ɔbaa yɛ a ɔwɔ kunu a ɔtumi fa ne kunu akyi no, Onyankopɔn se wɔmmu mpata koraa ma no watua. Anidaho bɔne, anidaho bɔne, wɔmfa nkyɛ. Na Onyankopɔn na ɔbɔɔ me no sɛ anidaho bɔne wɔmfa nkyɛ, na me deɛ me ne hwan? Ɛnde me nso menyee w'ani te sɛ wo deɛ menyee biribiara deɛ mɛka ara na maka deɛ wode yɛɛ me no na wo nso maka kyerɛ wo sɛ ye ɛnna wo deɛ mekɔ baabi sɛ nka mɛka sɛ menkaeɛ nso maka meka kyerɛ wo sɛ ekuro paa na wonyɛ bi da na woatumi awo ba de ato wo nan so na adɛn na ayɛ saa nti sɛ wo me ba wote hɔ na wo maame ne me ne obi de afiri afiri baabi na wafrɛ me firi nohoa abɛduru ha na ayɛ me deɛ te sɛ yi Me tiri koraa yɛ. Nti wo deɛ deɛ ɛbɛbia ɛyɛ se sɛ yɛsa ka me yi a ɛsɛ wo so fie no adu ni. Nti yɛmfa saa nkɔmmɔ no nsi hɔ na wei deɛ last question na megya wo na wakɔtoa nea woyɛ so. Ɛyɛ w'anidaso w'anidaso nwu a wowɔ yi sɛ daakye biara wopɛ sɛ woyɛ mampanin ɛma ɔman Ghana yi. Yɛpɛ sɛ yɛbisa sɛ wo kunu ne wo mma sɔpɔte wo anaa? Obiara sɔpɔto me sɛ mehyɛ ase akyɛ. Meyɛ assembly woman. Me ne mmarima num, mmarima num a meka ho nsia, me a mennim nwoma no, me ne mmarima num na pere akrakyefoɔ nko ara num. Tikyafoɔ koraa wom. Me ne apereɛ no, me a mennim nwoma no, me na menya akonnwa no. Oh, nice. Saa mmerɛ no ɔmampanin Kufuor na na ɛte akonnwa so. Meyɛ assembly woman, mefiri akuro akɛseɛ mmiɛnsa. Ansa na mebɛte party yi. Ɛno koraa mpo mesan gyina bi, ɛna ɔwusu ansa na ɔyɛ MVP no, ɔde aba baako pɛ gyeeɛ. Ɛna ɔse menkɔ bio, ɛna masan ayɛ ate party. Nti obiara mmoa no deɛ anka berɛ a mehyɛ aseɛ assembly no ase no, ɛna nka wɔbɛka biribi akyerɛ me, nanso na me kunu te ase. Nanso wanyɛ saa ankyerɛ me, wanka biribi ankyerɛ me, ɛfiri sɛ obiara ne deɛ Nyankopɔn de maa no a ɛyɛ a ɔde bɛɛ wiase. Ɛnti obi de ne sika tɔ ntoma, obi de ne sika tɔ ayitoma, obi de ne sika tɔ biribiara, obi de ne sika sisi adan. Me nso mede me sika ate party a, na Nyame aboa me nkɔbɔ obiara abosea, memfa obi agyapadeɛ, na sɛ me ara matwere party a, sɛdeɛ mepɛ na me nso mebaeɛ a me nso mebɛyɛ. Ɛnti no, ɛɛ me kunu no me ma ne m'abusuafoɔ obiara ni hɔ a obiara sɔpɔte o. Wɔkura agyapadeɛ kɛseɛ a mede dini edini kɛseɛ de abɛ fie hɔ. Ewiase nyinaa ewiase nyinaa deɛ mɛduru obiara ntumi nkɔ obi da efi wiase. Ewiase aborɔfo no Africa o obiara ntumi nyɛ bi da kɔpere sɛ me mɛtumi ayɛ wei wɔ Ghana nti nka ɔte korɔkorɔ me koraa. Nti na nti na ɛnɛ nti na ɛnɛ yɛbɔ waba so a yɛ celebrate wo ɛwɔ Max Drive ɛwɔ Max FM 89.7. Uh, yɛda ase bebree sɛ uh, wonya akwanya no yɛ kasa yɛ ɛnɛ na yɛkɔ so ɛbɔ waba so uh, nea wayɛ yi you've empowered a lot of ɛyɛ women mmabun titire mmaa no bebree na wɔhwɛ nea wɔatumi ayɛ yi a meyɛ sure sɛ wɔbɛsua nneɛma bebree wɔ mu. Na fa wo nnwom last one ka wo ma meɛ na mema DJ Stanzi mmɔ ma wo. Sɛ wabɔ ba wabɔ baako deda. Nti ma ma me namafoɔ nnwom yi bi anaa wontie ɛno no bi? Ɛnamafoɔ nnwom no? Ɛɛ wontie bi? Nti ɛno na w'ani gye wo wopɛ dɛɛfo adeɛ ɛnɛ na neɛ wɛn na woka ma me baako. Deɛ meka ne sɛ, deɛ Nyame ayɛ me, me, megyina ho a mente aseɛ. Deɛ Nyankopɔn ayɛ me, megyina ho a mente aseɛ. Mhm. Awurade, wase dani o. Ɛno na mepɛ sɛ wode ka ho. Mepatwo yo, yɛde bɛka ho. Na yɛbɛma waba studio, Nyame yɛ adom a next week. Na yɛahwɛ wo Mate. manifesto no, ɛno yɛbɛhwɛ no one by one, nea wopɛ sɛ woyɛ no nyinaa. Mate. Nti next week Mate ma mate dodo. Mate. Mate paa. Yɛbɛdi nkɔmmɔ wɔ akyirɛ hɔ. Adeɛ ehia me paa, nsɛnkyerɛfoɔ deɛ, mese sɛ mebɛrɛ ma mo kaa koraa, me ho bɛkyerɛ me. Mebɛma mo kaa paa ma mo de akɔtie nsɛm abɛka. Na masan de sika ato wɔ hɔ na mo nam a mo de adidi. Ɛbɛduru mmerɛ no a, ɛbɛduru mmerɛ a mɛma adwumayɛfoɔ dan no, mo nso so ka ho, mo nso mobɛnya dan no bi. Saa pɛpɛɛpɛ. Ɛnti nsɛnkyerɛfoɔ, mo ho hia, mo ho hia, mo ho hia kyɛ mmarahyɛbadwafoɔ no. Ɛnyɛ no no, ɛnyɛ no no, ɛnyɛ no no. Yɛbɛka twi. Ɛɛ, yɛbɛka twi. Ɛnyɛ no no. Ɛnyɛ no no. Yɛda ase bebree, Akua Dɔnkɔ. Ɛ, yɛbɔ ntitie, yɛbɔ DJ Stanzi, yɛbɔ ama wo next week. Nyame yɛ adom a, yɛbɛba studio na ɛno no one on one ne yɛatoa nkɔmmɔ ne so. Yɛda ase bebree papa.